memfa enwo enka wontomam wo frɛ ma wie o anadwo o esumu o ohanmu o sai ya mi yade so frɛ me na mama to bi fiara ne papa frɛ na no pa awia awumre anatomeba sai ya mi yade si amemo ye boshemo eyengo nyebi atusiria osese chance na so osese ya shero ya mama ni swai no ya go Nsuta chido asamayo achame so there is like amobia then kunyemu ni eso penya penya muzo di ahim na onso o ma be si di ahim no ma kese wo Nsuta Nsuta kunyamu yeah na mo aba na mo ba na ma ni ese se odi gura proso no di gusuma di ai pepe zo osa chame for every day yes odi kan eba Mama tese nanam afrene se yana hinti se omasum inti omaba bino busia mane o ya mane busia so abufu yiti yese ya tene so se e fese nana no Appiah se yedehie enosum wa hinti inti no sabo ya mane se nena na iwi na shena na pra inti yaba se betanaji ama edna manana no da bonse ubejino no baba ye ochiamu adama ombugu na no ene efu enti ne asona busu apani na busu nyina nyina hanuma na o de o de hie na ba na yesre no ma be sesa akonya ho a no asidi achi ene o gina ha o sie che adama e fa ho ba ye me kan say Nsuta gure eshi eso so ko ke mu no ano tie imu na akonya no a wo so Nsuta na nya konya ketwa se o ye o mu pani mi ka se je wo gure unyini ye na to so wo ba so mu do ni aja konya die se ekika bia kan na wo ye ene fato ho ehu se be ma che ame na be ma yire no o ko e bo ni bi a ibi ka be ma nti ere kan ni se o ba fie ishira ko se pete the be ma ji utu na so awia e wu ni bia no bu sanya e be che ye di kan asida ene de ma wo san se ma fa konya kesie na wo hwe mo na wo se ampa wa che ame fo no etosin nti se wo hwe na obobutum na wo hwe na wanyo obia sa branche o gina wani asomafo na wawura mu na opese e baba ye o chia e asra wo ne dase ebru abante ye sire bia ma wo so yin ma kwan na se bi kire na ye sire bia ma wo so na se ye ka bi kire wo de edi kan de se o hye no so ne se efia ha bai muna e de fia ha efia bai muna de fia ha ti hye na so enya sa wo be ye o hene yiri nti na bai muna wo na si mane ye re chew ensi de toso esa wo hwe wanante mu yi ututu anamo yi efiri na akro emurante sama na wo na bonten nyina wo ba ye wo hene yire wo jare nyina na mo anu nyadu efia dia no mu ene tena ha wo yire mpa ne ndakete so ofia asem ye nka nkere no se na nso ana hu se eye tumi no hene de mema wo ni tumi no opone bia ma wo ene so ntrasa de beto abatiri na de ama ho so ebi ahobrase ifia de sunya nko ana wa ha wo yiro ho na se usua obehunu na se wan no so pe sunya de a na beto age wa ni nyina so bo mo ni anda ho na watimi atu ana mo no watimi abaye ohene yire na wa ye ohene yire a ebu oduro yere ni kakra metimi aka chere no mo adama se de bo yin fun na aka no me so kakra me wa futu akra me mo se man kwan se busua pani ene asonafo nyina de na ba man kwan no si bi ju adama
Zio no be share kokoma o meka bia. Zio. What's it why? Zio. See the free bia. The Pia Bontia. Let's go on Transikai. What are the Zio? The 70. Was he be Pierre Maninkaya? Manin Pia Bontia. Yes, Annes will be make his own other boy. Zio. What's that with him now? And yet you'll be a catcher. Zio. What's that penny? I need you. They go up. Zio. Was that baby? I near some kitwa near some cassia. Assembly, Zio. Na enyi you enyi you so you ziam that be so ziam yes sir o be chiamia patanto kwa na why dey ziam me chiamia o patanto kwa pibu asa sauti dia o ma se mo aso nte se o me chiamia ba pata bonte to kwa enya sa dia bubu ada ziam ko so mo aso nte ziam Pia for Badu. Edi be na de be dia konya. Pani kwajo fodo. Pani kwajo fodo. Na bibia na meka ibi nti o preda hanu. So mas men kanto, mas say, una na mutuo, e sa no to kwa men, wo se men fa nche fa, wo mo ni shirima ye. Be da se preda hanu. Ara. Fiadani Druman and Nimonyamwa, Washamin. Memfa and wo and countumum. O frame rio, Anadu, Sumo, or Haimo, Meba, Samama, Saya, me yadia, Samama, me too if yada. Appiah! Akasa children every year na tell you how money be there now ni pa say Manhene na money pa 10% and pa to show any dia na be go man pregnant obesi ka sam dia and pa say e be kan o kan pa mo be
I can't plan who bed, no kind of woman here. Lema, where someone number, no, yes, my fire, to them myself. Zio. And what's in your Zio, what's your muscle to say? Again, you hear I have good group. Zio. What was that? Championship in 7 winning. Zio, what's so well? Well, we know about what in the suburb winning. Tisha, Zio. Is Rono. Zio, that's a organism, so I made it that. Slobia. Zio, Slobia. Zio, we are subtle. Yes, I saw the tour. Zio. You have about for to dear. Zio, Rumas is already assembled to the yes, already to her. Near Bob for to dear. Zio, I was about for to her, who frees it. Not for to our friends, and Zio, one on tape. Zio, Master one on tape. Zio, The end of profit. Zio, Master was to say, and a cough. Zio, Zio, we must say, what is a young one. Now, the Dick I pass over 1 way. No, I am not yet here. Would mind on Sirka Capen to the Catas with that and Kwame Frostabra. Say a capa, they to the Catas and Kwame Frostabra. The hotel of Frostabra, never one, no Musta Manista, my friend, to my friend. It's Uber, a song qua, a comedy, a song qua. We must encourage someone in our Yaki. Now, Frey, to be not a bound, man from a 2 of a tea. Or send from a 2 of a tea. Not by hand time. Not be here, woman. Didn't answer my brother once. Now, dear, so Shannon, so can see a pan and say, if you have by him, when I'm with you. And that's all you're needing now. Next money, a chain, no jammer. The mother of my only watching for us. I've had the open. Didn't answer the money. Now, some pa, when you're so fast. When once you can just slap us, or say, when I'm not to call them, then from our fine. Moment, pardon my. You took your number there, you don't know why. Vito, me, or you are being I'm being kind. You are. So if you are done it, remind me. And Munam wash me. Men from walk, then for 1 month. So, friend, now, yeah, and I do a meba. So, I am a dear. So, from a mamma, to be fair, and it. Yedi kan asida ene de be wura obne ndasi sansa oba e wo hwese akonya bi ati aka mu bia wo hwese obobo ni nyina ama isitaman so afa ntuma befra e asida ira dasi bru abante yenya so ya bi ne yesra ma wo menye se yesre so ama oni atrase ni anka bi anchero e se eke bi chero sansa oba no se akonya e na wa bi di sana na manu nyina kan akonya de e son se de binya kan no enye bi jan tena ba ko pra enne bra osbeko
inkai shen so so ba so mo ni na ho akunyadi enyamra ntesem akunyadi enyamra ntesem so de enyamra ntesem a ye ntiase ma wo enne o ba be sey be fiada ene du mai ena ba be sey no wo ba na se wonan ba be simu pe sai fiada ene du mai na be chewo eno na be yiwo me de meka chewo na na munya nka ntra me meka chewo sai fiada no du mai na wo ba be sey na me yiwo ya ma wo eno ana afa be yiwo me sam wo so ate sa achame fo ete de be nya na kana na wo ete de be a no munya amane esa so wo ne nyam ne be diwo wo na si ame wo ya chi no mo ja ne ba me etafe ti wo ba no mo ni na ho enya ma ate sem eyo tumi ye ba tumi e na opone kakra ja ma wo enya so do betu mati enna wo be ye pani ade ama okra no bita e wa sa si no be yire e ma ko no bita chenso wo ni ne sa ne fi asi etufuo so do tufuo wo wo do ma di wachi wo wo busuafo edu wachi enya akra ba mo ko na ba wo ni nyina so ba ko akotena fi no man ka bo mu aba o fi hono ne ba se wo hia o mo a o ma ba ne se de ne o ma ba bi di wachi e to kroye e kwa ne utena fi ha ye pempa pam wo bai men fam papa mu ma fi ha ni nyina so ba bro mo ase e ya di suya ene yi na ye ti ha suya e asante amane ne amamre nko ane ne ye gbo fi ha no wo pa so na wo so be suya wo behu na wo so e be boa wo e pani so ma wo fi ukro nyina ben a wo wu ga nkasa godwa no wo ba yira wase e ti pe mo ma wo fi ura na ben na wa nkwa nkwa yira wase chere nso medika ka bi se fi ha de ba ye ma de e de fi ha ada wo ba ya wo na be si no ye tu ne mo ja ne ba wo a chame fo e de ane no empre se de bia ma chame fo de ane empre da se de bia ma chame fo de ane eno so ntre se o me ye de ane ni o mo me ye de ane di na ni nyina so ko mo ni anda ho emrante se ye fi mu wai na mo ni da ho no ma na yo hu di akonya na akonya be dware o ho fe kama on de o ke se tie o yo hu na di akonya be dware ama ho e fa che se wati o ma ga ma se de empre fo abusuafo ene nananum nyina nanam jasi nyina edi na bra wadama poliso no si bi chudo adama o ma ga ma se de empre fo nyina asie no se abusua ka na chi nananum jasi fo agina tu wadama makwan no si bi chudo zio ya ba o ka yadim ya chame fo ni wa ha ko na abe zio zio Selo rume kanu wasa ti de ntame chirika no de obaka na chame chaboni na atofa e de ama wo abija akro no e ho ase no na de yeka e be fie be fro na oma so rume ase de ode kaka ode company for de own ti ni e ro tufo so rume ase se wo hu wasa de wakonde na wo bedie no e se wo hu ase ne pesua Jam uruma sisi wanhwe wakonya na sedie ana wanhwe amane de wakonya ho de a akonya no wuntimi ni de so hwe na ngulu basa de abetimi de akonya jam uruma sei kakra na nanu nyina aka no wono so kakra de ato so no de wakonya na se wo shira wo kosa come on that's it Idinde Appiah search Nana so do media communication is a friend of thought and you know never Sana na masuala mengi. Sasa ndio asifuna
Wani ni abusua ni nyinaa. Obi anam so ka no ahneba. Eta na chi. Nsɔyɛ ne yɛbɛsere ɛde ama ɔno ahneba. Ɔno ada bɛdu sɛdeɛ wa yɛwura edi kan bɔ Akɔbiahene ɛto bretu wɔ nso sɔmpa ne nana no bɔdi kan so ɛna yɛwura saa baayɛ wɔhunu sɛ wɔfa de hyia bi firi bretu abusua mu a ɛbɔ Akyempem akonnwa de saa kɔka Akɔbiahene a odi sɛ ɔmo ɔmo mekasa sɛ meba bisɛ me wɔfa ne nane asɛ yɛkɔ kronkron me ma ne mensinom na atwa hyia mesrɛ me wura sɛ sɔmpa a Nana Akɔbiahene ɛso me na ne wɔfa ase ɛso abɛtoa so Kofi duro deɛ menim ɔyɛ tikyani Kofi wɔba me wɔbɛbɔ papa akyi no wokɔ Kumasi a ɛsɛ twokyerɛ afa patɔ yi so obiara bɛba bɛtra se sɛ meyɛwura kora bɛtra se sɛ na ɔbɛtra se wɔba ne sika bi afrɛ to pam dwetɛ sɛ sika kɔbɔ wofa a nkɔ ana wode nti hwɛ sɛ berɛ bi a wopapa ba bɛtra se sɛ na wabɛtra se na yɛka sɛ Akyempem no ɛyɛ nananom ɛfiri nana danso Appiah ɛpɛn so ɛbɛsi me wura Gyamfi Sɛkyerɛ ɔtɔ so mmienu pɛn so wɔn mma ɛso hene ɛno deɛ yɛfrɛ no Akyempem ɛhene nti woba no wo papa no me sɛ wohia mpani sɛ mu a ɔna wowabra amekyerɛ na mmom tikya dwuma no fa ka diberɛ a me wura de ma wo na som nsompa na ɛbɛduru baabi nkura na amoma so bretu na akonnwa foforɔ asan ayɛ dɛn abɛka mo me wura adaroma mesrɛ wo sɛ meba no menim sɛ ɔte amfa na ɔse ne nkyerɛ nanso obi nhu w'akyi wɔbɔɔ na waweɛ n'akyi ama no biribi funu mu a wo wakae na menim sɛ wobɛtumi ayɔ ɛsiane sɛ ahenneɛ yi a ɛwɔ ha nyinaa no woyɛ tikya no ɔmmu biara ne hɔ a ɔbɔɔ tikyafoɔ no ntia ɛsiane sɛ Yesu kaa sɛ wopɛ sɛ woyɛ ɔpani a na wokɔ soro ahenni mu a kyɛre sɛ wodaa wo ho sɛ abɔfra wote deɛ nana di twam kae ɔsɛ wo ne nkwadaa di aborɔ nti kada bi a na yɛn ne yɛn no ayɛ te sɛ sɛde nkwadaa yiri a wɔn a wɔbɛkyerɛ president Appiah amen ɛnyɛ wo a kɛ dɔkta wɔ baabi professor bɛtumi abɛyɛ professor a wɔamfa nkwadaa nhyɛ obiara bɛfa hɔ na wofa hɔ wie a ɛna yɛse wɔn afa hɔ a akɔ soro wɔanaa ne ho anyɛ abɔfra a ɛsoro ade no bɛbɔ no enti ɛyɛ sɛ woayɛ wo ho abɔfra na wotumi tete mmɔfra na wotete a boa ma ahu aniteteɛ ɛte sɛ obi a sɛbe wahunu ne nsa ho ɔyɛ akwadaa koraa a bɛyɛafrɛ no nti hyɛ nipa a adi adanseɛ no nyinaa animuonyam na bɛyɛ adeɛ a ɛfata ma wo papa busua ataa w'akyi nso wayɛ no ho me a me nso meyɛ wo ɛnnume ho yere wo ho yɛko bɛdama wo deɛ di kan wo papa ne bɛda naseɛ san sɛ ɔyɛ ade wotie nananom a ɔmo sɛ Akyempem akonnwa na ɛsɛ fie ha deɛ ebi nto aha da ɛnnɛ papa baeɛ ɛna ɔbɔ Akyempem de ama wo nananom mobiɛ nyinaa yɛ no yɛwura ase ɛsiane sɛ mpanin so deɛ ɔyɛ adeɛ no wɔyɛ a ɛwɔ saase da yɛwura saseɛ bru tikya ɛyɛ mo nti ana masɛ nanamam yɛda wowura ase o sɛ ɔmo nyinaa ka no sɛ woatena fie ha akyɛ ɛkyerɛ sɛ wonim fie ha asɛm woyɛ ɔhene ba ɛno nti nɛnɛ wo papa ɔreso animuonyam ɛyɛ soma a wɔsoma ma wokoro ɛne kuro a de ma no nti nɛnɛ wɔreso animuonyam o tikya ahyɛ no nso
Nasa kai se fia de ye me na bo do nim chira de ko awo ha wo apra bia ni fia a ba ba chira na de wo afa na ba be sia bibi sa sa first na ya nkwa enne wo papa wo so ni munyam sebra ne be tra na chi ba wo be yi wo papa ma kwa ma asiri bi chira na wo papa be tena se ansa na wa ba wo ti ase wonti ase akiri beseda nya kire wu e wa ase kire na na bi ka asa wo ba na ta kusin kwa da fama e bi na wo bi ba abedi nsehunu wo na baba no ba kan uruma wada ma abanti bi nsehunu bi wo di na kire wo no asoma ne kwa fama ko ko no e no nti ana wa pa do ba ba tina kire wo do ba ba tina na no anko bi afo na wo mo di no konkonsa wo ba ka kire na o mo bo to bi a emfata wo ba ka kire no nti ana ro ba tina wo enya so ro ba tina wo no ba ka tina so mo me yo ni ba na ma so be fa ba kwase e ma bi sita enu nti na ba o ro ba tina wo djuma kase pa ana na me ka kire no so ya na no ma ko bi afo ye na isa fata kunya o ba bi tina pa na so tina ro ba tina wo na ba ka tintu wo baba so mo raso pa na mo ni na ho wani bi ka tiro so we yiti ni ti e de yan bragi body en na wo na akora bio wo papa ma asibisha na wo ma ya akora bio enti bragi na na wo gine no wo ba gina papa ko gine school wo ma gina na hia se na ma wo kan tra me na ka tiro wo kura gine na wo so wo gine no wo papa ko gine school no wo ma gina na hia e tena no dia e amane ne amamre kwa na e aduma e pelifo na esia empanindin ana abadin enya afa na eduru sna ba kan o ba kan me nkura gina me ka ahayen ka nkura de no ha na mo wani so na ho no ni na ho papa e ba bo so bo ni ada ho no yi mlante se ma fi wa pem se o ba ba e pani abade pani yiri yi mlante se fi wa pem o wa dan fo bi a ya branche na o na gudi e kam o ma ma pa ma si bi chere se ki o na gudi e kam o na branche ku me say ka so yeso lo ni ba ye mo na otu mi nti na de betra na man fo ire na ba ba gi no o ya ba gi ma je bita obi ye ma ko no neta akona bi fa to bi sa se na so se ne na wura o ba che pim dia tu fie mo bra na ba so so pa na ko nya nta ho na na ba ba o te se ma ka fa no na ba de wason ene ne so panti ana ye wura ma peja no entu so pra na ba so pa nenso ready no sampa ron no so dia ko nyama ne ba e ma ron no ho ta e wo afa no ho e fa bi kan tuma fita mu ta so so wo bai if you had it ye fa so ye o ye o ne ba wo a chame for ye fa so ye o ne ba o nan si am nan pa asim o nan si am nan pa asim enti so so o papa de tell wa ye a chame for ye fa nche kusa papa a chame for ye fa nche enti so be yi o ba mo ni ada ho no sampa enna ni mo nyama papa asemi misuma ye bebi ama papa wo se enno nyama so bi me ma ni no wunda church ase mo ni na ho ko de nyama ni da ho wa e me fa me tu mati so na o ko da ho ne ke se na ba be ne ma bi nsi e ma pa ni no ati ne gidi se o yesa akonya o ba bi e ba bi da wati o wa da ma du so on pa ni fo nyina kan wi o pa ni fo nyina se enne wa ba ana wo so le munam abusia pani e wa nka so abusia pani di exit no ni na de na ba wa da mo makoye no si bi so zo wete da paka o pase ni ma no rumi ano no mo do so yes I'm the sorry I don't see o pase esa se rumi ano do so anya ne so sorry ya ana ne yemu se no wo se wo ena o be so mu nya wo ko fido no be so mu nya o pase wana mo pa wadi na chi no no 20 ena ne o so mu nya yes what try game to you say yourself try the trap
Zion, Papa say, yes, be our child, never to saw one for agony, and it is Zion. Zion, Papa say, one until who said it was here, one agony, a muto. Zion. Zion, Papa say, one of the very kind of what not them, Akasacha, that don't come to Zion. Zion, Papa was radio, and so now, also was the was Zion. Zion, Papa say, when you said it was here, and it was there, Mwakuma, and Coffin, and Raffo. Zion, Zion, was in another way, and another way, bread, you know what she. Would you have a person around Casarunia, taking what you do, what you do, a lot of your Robbie. Sana, we are paying you to know what you. What's when you are paying you to know what you. Can't one send a food that's the book. I sound so in the packet. So, now I said it before. What's the other room you have to trust your mom? No. Before and family sound of that. What about in there if you that? So, how about you? Yes, I'm saying you next year. Into a hundred about two seconds. Who are my farmer? So we are not in my way. You are running about Monday here. Now means it is so big up. Mama, and that day, Nami Papa, Nana, Asamoah, and Ebenezer. Our Nsuta Manhene, Akyempimhene Manhene back, or Hene back with procedure. But in the Subampa, Akyempa, or Tom Nambeso, Papa. Mina Nimechima with that. Papa, friend and Papa, and Ria, and Mre, and Natumeba. Isaiah, me. Master, old friend, me, Anopa, and Ria, and Mre, and Natumeba, my 2 times, Fiada Little.
denti ne ebube ne bre ben se se ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye bi tontonte ye no nsane ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya